Ghana de share ya mama nyina mu achen mama kwa ba sompa wahanisia echipo enum kasa fidie so 106.5 FM ya mama afishiapa ene eye bronya bosome ni de toso aduno afimpino ene aduno enumo ensemu a ene memini yensem twerefo eti wo mugu mu a wo musasoso a wo semufo pani owuratabu aten wakutire ni nyina eyidie editie ene enanope yesi adwa ya yede esom se nana ka ejesi no sia bremu kase ewo sompa so ensemo a enanope ubetie ewo asom no hye so se every sompa 106.5 FM so no ejene ho sekire me na ewo santimantem a ye batan no eye sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 upiemu ewo Paris France abrochimemu a eye Ayiko eye Adamfopa radio butu Paris France and Brichimemu takwa aya sompa 101.1 takwa de aya sompa 103.3 tachiman aya sompa 106.1 shunyani ya sompa 98.9 enkranza ya sompa 90.7 and afi domaso aya sompa 101.3 Makisim enen kwado aya Kingdom 106.1 upiemo awo dikoda na so abia FM stations ni nyina eguo no sompa 106.5 FM Accra ye wo so wonsanka ya no arescan we dikoda no ubenya ye Facebook no so demu live aya sompa 106.5 FM Accra Facebook no ye sompa 106.5 FM Accra like page ni ma ye wa share ama foforo so enya bi ahye wadwenkere ne yesra ofato o ma ye ne ebeda ne akire ede asomo YouTube no so edemu live ni mienu nyina no wura Augustine we page ya firifi ha ede abesin tenten fidie no so YouTube no ye sompa FM live www.sompaonline.com website ya yesemufo pani orata batadama wekutire ensemu edi beso mu nyina potoka mu brofo afoforo bi ka ho a wobetumi akọ na wakọ kinkan bi ensem no na na KJC company limited dia dansie niema aso yasene wose bra na bepa dansie niema papa mu amufra brochiri bedi bronya no momra na kache no mamo adansie niema ni nyina bi free consultation so kwaso wona kache mi dimafo herbal center Dr. Tamoda sunu no wose yade no aye chronic na chesa aye krankro wo beba no ba na kire se watu ase pokwase mayera na wako ewa Accra ha sei na waboa wo na Just Bread and Pastries wamo ene de Just Hot Kenke abadwa so 3 Ghana cedis pe kone kotu bi kotu fa kodi ujuma bia ya udie ena afa 20 na 74 ya na nanum dido akane na wodem ye ebe ye nom na boost immune system no eme ye nyini che no ya ye na kama ede egu entuamu a ubetumi ato na aboa wo sompa achede 2025 no yegusu a ye jeje nti kaprada masempo akakrebi obenya bia ewisia enyanka ena afei wonmu a womu ekunu afrimu na kyese ekunafo a wonem ye ma no yaboa wonem enwumeku adama ene yesi adwa yebebe ensemi ede asomu ensemu a ena no pe ye de ba ne ene animu bini nanka wasa mampane akufu ado ne fa na edikan no amu ena na wasa wode na konwa to ho hwan na eka sa asemi anope ye bie so Posi ejumekuo wonom akoka wo ho ewatamale sirem empotam honom na edien na wonom ekoyeye wo mu wieye wo mu chiadehye bi achachafo bi a wie school nanka wasa wo mu ko kira de na nso yenya mfa wo mu adwumam na esun se wo matede se ye fa bi no mu adwumam na sika da so no echen ha ena no ya emrahye bedwa ekọ asetena na emra eye omampani His Excellency Yewura John Dramani Mahama eye se yenji okada pragya ene abobo ya nika ewo omanmu yanyintum na womfa emranto ho no empanifo bi akasa afa ho empanise wankasa tiri ho yibone afija kwa abre north schools ahodo ewo ha mane ya wo mo hunu achachafo no bi wo makasa ho ebusia ye betrapo akwakopie mu ewo obi mansumu na womo ewo India maimu a womo ya wofo womo buafu papa edien enesi ho ensam no ebi eka ye ho ena no pay enuanu be no yesi adwa yede esomo se sompa 106.5 FM yeni enuanu nyina no sia bremu ekase sede empani eka se aboa bidie wo hoyi onim adekye nanso no brane brano no otie free onini ano akokọ no ABENA BADU ADEPA KWOFIE menembra triple mai APPIAH APAM DADAA
afi ensem no ne nkyire monie soafo wono no okoma mpani aboboa no a oyefutufo edema no eno achi wosan ye ne boafo sononko wa pa Joyce ba Muktari wono na yakasai wose mampani akufo ado bra na wodi Ghana akonwa so no na de nka ne yeso woyo pa ema ne ho san na enkoda nyina bebo ne din na ye nka edum ne yese fa na edi kan no a na nka wose odi akonwa ne to esanse ansan wo ba no wo bo abanda da na chia ma eho nyina tete enkanka ne sa Meridian Port Service MPS project na water port nanso emfaso enne edi abroman na wobetena akonwa so nso no wo hu boto ano mfa kura nhyem no ya na niema je ne nsemu na no na ba mu ne na so afo kura na ebo akire no na nka wo se wo fe di kan no a na Ghana fo ebo je ne so wo di free SHS ne ba ya na wo mo ye no na so no sa bre no a na nka na wo se wo di akonwa no to na wo ka sa nsemi no na yense ntwofo SOMPA FM wabapa Joyce ba Mutari ene na ye hwese yensa bekana yabo ede ama watibie nanso yensa nkan ye no yento akase ye no so Abusua yetoa ensam no eso ewo ensam foforo mu ede ama na wo mentifido emantamu no empanifo a wo mudi wo mujuma ewo posi adwumaku mu ya wonom epani a wotua wano eye posi mu rempem esiedu na wonne ne mpanimfo a wonom eka wo mu ehubo mu a yefra wonom special operations team no ena wo mu akwakopie mu ewo tamale na de enti a wonom ekoye ene won ya saponyina ene sei enkofo bi a wonom ehye biaye bi a eno no ewo tamale empotam honom a wo mu kire mu se eba no nubone pa de a wonom di hudwa yie pa se special operation team no a IGP eteye no wamu asabi wanum edi abonfo sam wo manyim ene wamu a wamu edi enuro bone hudwa ene wamu asabi wanum atetetete gang ya wanum ehhehye miaye bi a wamu edi bone yie pa no wamu ne yetu wanum so sa na wanum ekoye no wamu ekohwehwemu a ehu se bronu bi ano no ede taha ye no no ewo mentifido emantamu tamale mesine no emu no wanum kwachi abrante bi a ne din ede Ibrahim Abudu wanu mu kire mu se eba no saati yam ya yese tramado yi a woton bi papa woton bi enu wonu bi no ade bi che na emrante kwa na wonom so anije ho no wonom eye de sede ete no na enu achi no na owura ba akonso a wono so eka ho a ne din enso ede Abdul Hanan wono so wonom akire mu se womo ekwachi no gun point bi a etuo ene niema yedidi awuo bi ewo ne ho Mohammed Ibrahim nso eka ho a wanso wanum eche no na no de yese ye che no enubone no wa hye ne boto na chese na niam bere pa wodi hu dwa gidigidi pa na abrante ba ko no so ka ho ma omo eye nan a empanimfo ensa so won pa chi ene Sedu Abdul Razak na wanum kire mu sei sa enkofo ba nan ya ye chi wo mu yi eba no enubone ehu dwadie ewon potem ho yantwe asekan emfa nkwa kronobo eda wanum abam esanse wo momom ho ye huhu ewon potem ho no mo a adehie esro wonom enso ebra sa special operation team no ekoye a wanum hwehwe mu a ena agya empanimfo chechemu mu ko wiase wanum akire bie na no mo kire mu se gang point bi wo ho no mo a wo mo koye a wamo ejeje akade atuo ni asekan bi na so adehia na wasanki ache wonmu yie pa no ebi etimi etonkunumagu wona ase a na kyerese wodi wotika ewura na so omai posi adwumako no ne fe no ehwe special operation no so ebo amane sei wonom emane so ho a womu gusu a womu yehwehwemu se ebia wompata mo kra no bibisa ekoso wo ho moda mo na kankan ye bedi bronya ikra de no kra na atwa bibia mu ade esape na musunu gujemu a mobetumi ayi ompanifo asotere ni abampotam ho no abesheki ho na wonom siremu sei enipa na ya yede wonom yachi wo mu nyina ne de omakogum ewo sakasaka police station ya wonom kwakwaboa ama nhwehwemu mapa akoso a omeposi adwumako no wonom di mu nsam abai ene yeto akase ye no so no abusua ye bewura chechefo aboboa no na emom ansana no
Wabapa Joyce Ba Muktari ya woye presidential advisor wo sanye aid to Mampeni John Dramani Mahama. The entire no work as a na danko Akufo-Addo apenso no. Na the first time munanka na was odina konwa to ho no. Yentie mra. You know, I look back on the last 8 years. In many ways, I even sometimes sympathize with President Akufo-Addo. And I do believe, as many have actually come to conclude, that maybe after his first term, he really should have left office. Because when he came on, he also came in with some modicum of goodwill. And I remember he spent a lot of the first few years literally attacking everything that his predecessor had done or hadn't done. And I would come back to the example of that Meridian Port Services, which was clearly one of the examples that they said didn't exist and that investment didn't even make sense. There were a lot of criticisms for that project. But today, it is the one project that I believe actually symbolizes what a leader can achieve when they set their mind so. Eni a woti ye mampeni futufo ne bo afo soronko ma Joyce Ba Muktari. Na ma yenwura chechefo nsemu. We kutufo na Coalition for Unemployment Trained Teachers. Womo enesoyi. Sa wonmo hunu se sie ye fafa chechefo binom adwumam. Nanso ebinom a womo wie tifie ye wo se ye fa womo adwumam no. Dodo na yemfa womo na fa yefa no ebi kura ne letter ne nsakan December 9th ebi de 10th saa na ebi nso de kura 11th na enu na womo kasamafo owura kakari Paul Ochre wo be che mu se wo yi a womo kekan kura no saa fo na won sa kan nyina atu eska na ebusa so womo tu asen wo se 25,000 Ghana cedis. Not as a situation of 250 million. And sana, what mienya, a quenya no cranya crate, say, ya posu. Nanona chacha for ni be case, says he can womone, and to some paddy, yet is a more some papano. Nisa mon canaman penente, say one yawa. Nipacho recruitment there me away say akoso bebre a group ahodo bia ye wo wo ne amambo tietie sika ewo recruitment there nipacho me away say akoso pa wo 25,000 a ye be ma recruitment ama January we start adwuma enso say sika no me nya dey say wo say sika na ye dey ba betia it say yakoso ku apase through process ni nyina na me aboa me atwe license ya nso atimi apase afi ye wie ya ye fi anse be fi adwuma ji se chia say something ke kudu no so die nya dia ye wo by recruitment ni dia mi pa cho ye koso Abusuya eni a woti ye ya chachefo bia wo mo wie school titifie ne yemfa wo mo adwumam wo mo kasamafo Paul Ochre kakari ene kasaye Ye kwa okada ensemo naso yankan chosa na AGYA company limited bema wonsin somo asano ham ekoba sempremo no wahase to odanse ne ma oman no achare yie pa enti no woguso woton enti mu afi na mpese mu si dan afi na abeto awo dan so se bia fra mo no ne eba ye kanfo na AGYA company limited de yama se woton enchanse enadoa afi cement ahodo iron rods ahodo wase bra no ma free consultation na omo awo na wonso otimi esi wudan no na enkrobata ne de yedo wonti mantam dun se ne nyina ye wo babia na AGYA company limited se ebia opese woni en edi nkomo na ubise bisa ye ensam ne so ya assist wo kama pa dia fra emai enkran ni kumase ene babia 0204 355 040 0204 355 040 na yenyo so na Sadia enkane ne nananom eye dido ema ebusi immune system no na ye nom na yade bia epese eti nipadua no emu no etu ase no sesei adagye ni hobio enti nimpanimfo akeka hahama no hini ene nutade abomu a wanom ede afamfidie mu kama ama Food and Drugs Authority AGYA atum seye na wanom ede bibia akom yie ya ebo abusi immune system no se ebia yade bi ena agye nipadua no aboso a mepacho ubetimi apetonti na 74 ye bi mutwa ne tia fra ne 74 ni bi anonom na wonso aboa adrei uyo ba na ma kwada no fo ye ba penfo ampacho nka ho akwada
woni finhia ne dumie no wontumi enum bi na open do so pomu atupa dia akra ha say no okeshi draglin ye de akogu shops wo nyina mu kwai wo si T74 enu binti na abaye na ye ma obi Kumasi Ashtown kolena keba ho ye de akogu wonom ansa na onso upe baako atono me pacho ukọ eye bia ye bia ben wo ye ton waduro bia na over the counter na herbal shop bia no a edino eye T74 for empanifo was 0246 073 498 0246 073 498 eye 20 na 74 na yaje so na se ubedi dokono ama se wodi dokono papa dokono enka wafunum dokono emu ya moton dokono wudi atum say yes wodi dokono pa eye just what thinking wanam hyase na omo eye pa no ani pesticides nko a se e dan ne agi wo mutu mu ntinom so Ghana fo e frɛ yen se munim dokono yanko ade a momfa bi nka ho enti omo de bi aka ho me pacho eye 3 Ghana cedis pe ubetimi atu aton ubetimi atu ade udwuma bia se birthday party enso de boy convention yi sei mo pe dokono ade aseve ase asofo no won be di adibiem ubon se won mo busa they want more na wo hu se dokono no e de pa na o sei upese woni wanum edi nkomo a akra he ya dome commercial bank na chi ene wo mudi wo mudwuma eho ye kama wunni enia yade bia emfemfre chire from penifo was 0256 068 832 0256 068 832 eye just what kenke wamo emano no yetoa ensam no eso e wonsam foforo mu na senya Ghana mampanini His Excellency Yewura John Dramani Mahama eye se wo hyebo ese Nyankopon ya dom no be yo mampanini a emra yede eba beto eye afidie tetefo moto pragia na afa abobo ya ho no wo behwe na komra hye bedwamu na wonma jatum sanse nyina yehu se aya na se man to kwa ne biti moto no so a wotimi hunu ka se bia we de under age kura 10 years 12 years obi okra 9 years when 20 no ateso enu ane se wote so pasa be bia no adi wura na wanom se bi edindi eniema na se ensem wa ensem fatenti wanom be hye no mo de hu nkomo ni age atum wo mam yesan se ba bi ho no mokura wo mo kwanye entini moto no a eno mo de fa eye apase nyasa nkakra enti yagi tum ni ade mra eto ho a aboa ama dwumadie no so akoso na emabunu no so enya adwuma no aye ni yi na ebre wanom agitum mo ewo emra hye bedwam no empanimfo na bebre na wanom guso a wanom ekasa ho na Joma Asafuache ni okan fontorom wono ena ekasa yi wototo ensa esre National Road Safety Authority esansa wonom ena akwani abedie eni dwodwo mu nsemu yenkomedru fiasondwe mu eda wonom abem wosese okada ene pragia eni abobo ye asese impanimfo edia tumi wonom enhwe no mu nhwe ni yese emra na womode beto ho no ebeti akwanhia so ewo mayim esansa wohwese de moto yi pa wonom twi no wakwantempo ahodo so a wugina nchen a asede enam soro ena sebi sese pragiafo no kora no wamo fa won traffic ya so wamo fa won go slow esi wo bewurawura nchen bo so ne nam tenten no asa no okọ wo kirem se ni nyina aka ho ena de akwanhia etimi esie no wobehu ase ebia private car bia na se passenger car bi kora nam wonim kora se ebia pragia ni yafa ne ho na ni baba ne ho so no no de abebom na akwanhia esi wode nsem nyina todwa e wa bra ya ma ne boni na na oponchecheku eto enkra ne bi esom yen ni nsem eni ani mbantem sisi ubehwe o tu pasisi adon se mbantem amawe school bebe na so etiti moto so otin accident obi na mabu obi misabu basa moto ni kwa mpono sheda nso nyede enso e na fie na se omodi ambahu experience omodi ye sabagada opani e wakasa ye eye Joma Asafuache ni okan fonto rom ena wani amani boni na oponchecheku e kasa ye enti mpanimfo a wonom hye kwantempo ho nsem so ena afi National Road Safety Authority fo no wonom enhye ni yi pa na wo mfa eniema nwa kwamu yi sede be ya ebeboa yento asem no so e wonsem foforo na yeto aso no ye kwa afidwa akwa abre north manse ne mo e wasante mantemu na eho na penny kwantere for da wo masua so maame Ellen Eshon wone ba abedu adi nkomo en wo chesem potem ho no kwasem ni de ma de sua ya na de kire ye den pa na wo mo fam ho akade a wo mo de sua de no
ade a ebu wo mo kon papa eno achi no se enkoda benya adagye akọ school free joda kosi fiada na nka wo makọ mo holiday memeda kwasi ada aba no ebi ni ho enkoda ne timetu school mu saa ya awofo nso no sabio fakase na ehia wo se ebeka mofra no to na de wode na ekwafu mu a wo so wo mesin ko school ebi nso kura na galamsey site no ne ade na sansemi no sabre na Great Minds Educational Complex ko le win school no no wo mo be makwan enti dwumadi a wo mo die to nsafre ma me no na obi sansemi so. Over the years, Nyame adoma fibia ekoyeni. However, ejuma bi eni ho a we are challenges eni. And there are certain things that draws us back. But and I'm say e didn't matter to akwamu no. It doesn't draw us back as expected. Ubano, both the private and then the public schools are generally, because sometimes we need infrastructure. Some of the schools are exceptions, but in general, infrastructure is a problem. Most of our schools, with regards to the public and some of the private schools. And now we also have issues of absenteeism. Sometimes I work on the brain and education, not see and we are grounded. But you could show education in our meetings with the parents. About modern education, with time no more education. I say, absenteeism. So I brass a pa, my dear. Miss Ellen Eshon one na ye nwasua kwankyerefo ewo afigya kwabre etifin mensen mu ewie ya na Reverend Entry o headmaster Edema sukuu no wo be chese ankurankure sukuu wo ka kire National Teaching Council wo mo no ma wo mo certificate eno achi wa kire no nso wo mo mo nso mbenya license sense wo boa pa ewo mai yadesuam education service obia won challenge na afija kwa bre yenso ye wo challenge bebriba ye betumi akase private school ye face ade ba ko a ya na ye pese ye kafa ho pa ye se ye lance private school teachers amo mo so enya lances certificate dia ho se ye teacher for na ye no mo ye adwuma mo so enya teacher for a NTC for so aju ma to eni awuti Reverend Entry wono ene ye headmaster ya oda school na no abusuan se entati abetwesu a eyama bi so nti sompa achade 2025 abusuan afibia yeye afi nso yempanimfo eye se bronya aso pa na obekọ na kunani di edi ne nsa esum na no esi manchia sebi emofra wonom se ni wo mu ni eja wonom ho ekọ na wo mu ayenyanka ene awisia ewo mayim no yempanimfo de se de ehye wonom afuno mu ma afi yesra se onso fa wotam ebebo ye dia no na ka preda ma sempoa no wonso eyi bibua na nyankopon enhira sanse noa ne nyamesompa nyamesompa ne se de bia wadresi hyiren akosi aso dem wo hye ekunafo nyanka no eno so ka ho ye pa wonya mu nhira papa nya asem ketewa enti sompampanimfo se onsom oni nipa na sede etie ni entade empaboa bage upe eche na obenya afaka ho afa enuane emo anwa bode esikyire enwo aduane bi abenya bia milo de eka ho bia enam ogugu ntontrem na echese enam wa one chance na asem na meken sadin no tina pamo tuna mo de ubenya bia yempanimfo se de cheye yenko ade a fa besom yen wate na yemfa moa kakra yempanimfo nso enyaye na dwumadie no enkoso sompata kwa wutie yan fawura ho sompa kumase fawura ho sompa tachiman fawura ho sompa nkranza fawura ho afa sompa akra fawura ho sompa sonyane fawura ho se eye baabi amabo bosue kura na wutie yen wo baabi a bomodin fawura ho no maye beje eye sompa nko ade a oba aseme bebo asompa achede se wodie no eye mobile money ampa charge meye ne fato so 0598 559 802 0598 559 802 edino abeba no eye Blessed Foster ana 1 media na empanimfo se ye ginyema nyina awia new year bosome na new year day no said ye beka new year day no 1st January no ene ye che niema no enti wo ye kunani wo ye wisia wo ye janka na ye serew wabobo awura sompa baabi a wotinka bia wo sompa bowura ho baabi a wotinka bia wo sompa new year day no ye kunani
we ye wisia we ye janka bowura ho na beje wa chede wate ne mpanimfo emfase de enhye wafunu mu ma na nyankopon ya adom a ne 3rd January ne so ye mpanimfo akoya adro ye chinchire nche pa na no so afiri ho no nyankopon ehyira wo no medimafo Herbal Center Ese catch us Dr. Tamoda Sununu, what the time to Yadiana so the amount, Yadiana chronic wine. I will Peduano so me patch of a comedima for Herbal Center. Na yamuao, stroke in your diabetes, a city yadie, prostate mus and some beman traho men large, and traho emma cancer metumnia cantos when your prostate cancer, a hard drain, your best catheter. A Dr. Tamoda Sumidima for Herbal Center, a ban was sabo hons and some, a fay said your brebuan hons some etie fakodana bem, na omwo, Bemani Obama ya one emma fertility in men and women. Eye medima for Herbal Center. Na yade na ye ne yen soso na na say ye hu say eye yade a e ha yen malaria. Female anopheles mosquito waka wanya malaria. Ukwa brechi na akwa medicals na wo moja ni mu. Ya farmer wo de enkwala e ma Dr. Tamoda so emwa wo into malaria na say. For 0244 774 282 0244 774 282 Accra pokwase mayera kwa na yade no anyira Kumase ebuakọ agogo woni government school no ne din hye ni mu wose nyankopon ene yare safo tumi ebusua nwuma kwada ama yesra otwen minute ba ko yebasisi ya Point homeopathy clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye endpoint homeopathy clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adwo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua tontonte yenum sane e fadwen ne e fadwen ampa say na nanu nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adu SOMPA FM 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no e ma immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 amenya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA AGYA adwadie nkratoi atom Ebosso Duma Fest Festival 2026 Afinso 2026 Duma Fest no Ebosso Yeshasie January 2nd 3rd 4th 2026 Ewo Dumasia Stardom Sunyane Dumasia Ehobeye de Bruta Brabe witness the Ghana's finest artists the likes of Kwaku Smoke Family Rado. Me I see me penipa. The Cassans why I see me did. When the shade. And I cannot deny all of my love for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Shiller's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, SOMPA FM, SOMPA TV. Na sada no, obi bi o peso beto ade no. Ombebu kutebo. Sika kuma
bi ena obetia. For 024-188-3559. 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the celebration. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se okọ hospital ana se lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. SOMPA TV Emma Aketiapa. Abusia yada se ye kwakwawie kase no ne abu ne kom se pen ewo India maimo. Awofo bia wonom emma enya eye thalassemia wonom ena wo madwalan. Wo mu kiremu se wo mu ma eyade emma wo mu de wo mu kopie mu ewa ya sabia na wonom kwaye wo mu kirem sa anemia na eche se mojawe ewo nkura ne mu nti na hu behia se enkwada wonom finhia be se 3 years ekosi 15 years no ye be ma wonom blood transfusion. Enti no wo mu gusu a ye di moja no esi wo mu so wieye wo de wo ho ato wo mu akofie na mu a na kwanhia esi ya wasasan kwada na ye wo mu de wo mu kwa ya asabia na ye de moja si won so esanse na wo mu moja awie nti wo mu asanso elusi moja bio enti na ne ye beye wo mu moja mu hwehwemu kakra na ye hu se asimesi ana obintin sei enete woni nipaduam na yasanso aboa no ama dokitafo ahwe no wanu kwhye ya asan kwada ni nyina enya HIV yade yi bi eno na mpanimfo ne se da bida esanse wanu ma no wo mu ayade ye ebra yade wanu ba ya sabia honom no na wo mu nya asa yade no ewo wo mu nipaduam na wo mu mojamu enti ne se yade mojasi won so na emoja no akwantaminate anase moja ne yade wom ene yade ama wo enam so na se eye HIV pa na sa wo ma no enya de a ene wo so eteki ensam no on na wo kiremu se empanimfo wo ewo Madhya Pradesh wonom ena echechiremu edi tudwa wo akiremu se sa parent ni nyina eba ye no sebi sede wo hwe sede na wo abo nyanya na wo hwe sede na wo hahai wanam etete na ano ayedin enam so ama satna wanam district no abusuafo bi efiri ho ba kire mu se screening ne kra no ekoso January bosominim na eba se wanam ehu se sei nete no sede ye obia ekoye check anase wokọ hwehwe ne nipadua mu a doctor wo hwe a wutimi ka kire se mama na sei se wuntumi ehu ni yi anasa wunyimi ne kura akwa ya sabia foforo na yenso omun scrutinize na yenhye na etoso biewa na kire se wahu se de me kan ye ma wo no eye no kre nanso no wo so wo maye ni nyina awie eso still HIV yade emu awayi eda so ewo emofra ni mu a wo mu akire mu se wo mu eso asem ni mu enye yi enti aya sabia ne de wo se wo mu de wo mu gina mra no na wo mu anu wo mu duty sabre no ya wanom epre careless ema mofra no enya sa HIV yade ewo wonom emoja mu no wo mu etumi ene emra no ede asiani na wo mu ne mra no so akoahye a efri ho eba ebusua yenyina yeso na yenase ensemu a yedidi wontoa no safei ena waso wafidia eniani mu bi eni
One of my church for no way school, Nancy one year, you man, your essay. One matter say a Fabino Majum, Nancy Sicada, so says Sicano, one money, and timpening for one moment. Special operation team wa wanom ehye my post ya dwumako ni fem kopie mo ewotamale na wo mu kire mu se hard out to be any hotspot to be a wo makwa chechecheche wo mu di nubono udwa afa wo mu a wanom ebodompem no wo makwa akotwahia ekwaje adehye ne ma na ewu obi sika ne ade no wo machi mu nan ya wonom kase wo ma menebo anom nsuo aguso a wo mu maka no ye beche wonom na nsem ne bi ka wenom ho ya India ai parents ya wonom emma eyade ko ayasabia moja yedi si wo mu so HIV yade wo mu a eno so yedi mu nsam esom wo ebusua sede sompa chade yegusu ne yejeje yempanimfo se 1st January na chese New Year day na no me pacho wo ye ewisia anase ejanka anase mu a sebi mukuna firi mu ekunafo no wokọ sompa kumasi a wo hwehwe sompa kumasi a ewo hwan overseas eho na New Year day no wakwaje wachede kunafo ne nyanka ne ewisia no sompa kra ye wodome Watermelon Street no so eho na abehu yen sompa takwanso ewo low cost eho na obekwa akwaje wachede sompa Techiman ewo new site Techiman new site ho eho na abeko na sompa enkranza enso obekwa sompa FM na wonso wakwa akwaje wachede na afei sompa sunyane fo nso mobekọ night market na moso makwa akwaje wachede na eye 1st January no New Year day ni ye chesa ne ma nyina na ne 3rd January no so yempanimfo bekọ Adom Needy Care Foundation ewo Asante bekwai fomna kusa na wanom akwaye ayeyede ede ama sebi yenuanom a wo mo so eni ni wo mo se eja wo mo ho eko yegusu ayejije sawudia no eyemomu a 0598 559 802 0598 559 802 eyemomu edi ebeba eye Blessed Foster and Athere One Media ubetimi so afre na enchechemu bia no yede amawo Dr. Tamodaso eso yasene afei medimafo Herbal Center na asem na meken afei just what kenki enso eso yasene Nana KJC Company Limited edi adensi niema eso yasene 2074 enso eso yasene enano pay emensem ne free sompa 106.5 FM Accra ejen ho sechreme na wa Asante Mantemo sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 afei Adafupa Radio Butu Pari Frasa Bruchime Motakwa ya sompa 101.1 Takrade ya sompa 103.3 Techimani ya sompa 106.1 Sunyani ya sompa 98.9 Kraza ya sompa 90.7 and afei Domaso ya sompa 101.3 Mankasim ne do aye Kingdom 106.1 udi ko da note yenka ewo so sada na Facebook no so sompa 106.5 FM mote yenka ogasa dama opeja ye fifi ha be since video no so Facebook ni YouTube nyina no yedam wase www.sompaonline.com website e semu for penny rata bata dama wakotire nsem nyina pato kasa mo brofo foforo bi ka ho obetumi akọ na akọ kinkan bi apesma kan de hia ya je penny se adwamedin Abena Badu Adepa kofeni menembra AAA man AGYA APAM DADAA